Abusia for ebe mo bibia kwa abade word dwumadi so mo jabi TV so se kasa word da na ebetwe ma kire se asem no enti utifia no abisa ho se di asem ne asem kro no yebehu asem kro no enti enne menya papa bi wa ha se ye ne no eba betwetwe nkomo na afa yehu asem kro na ye ka ho asem no daddy mi ma wa kwa ababa mo jabi TV so ya minia na apomu ti se Kristo adom me wo ye na mpacho so nyankopon na dom ye fra me na najo na wo so e sumidin de Agyemang Frank Agyemang. Okay, my producer ka share me say uye nyame dwuma na je say uye nyame sofo, nyame akwa. Me pacho uye prophet, and say uye evangelist, and say uye din which you match kaka. Pacho ni tiawa ni say me reverend. Okay. Reverend Frank Agyemang na nyame dwuma ni bia so ye evangelist. Okay. Evangelist na che so bi obodawuru. Okay. Ma Kristo. Esa wo twa kra ma Kristo. Ti found no title no evangelist na say attach to within. Okay. Reverend Frank Agyemang. Timpacho Reverend Pacho oba me your background kakra. Unchi. Okay. Ipacho me akani a wo me Ashanti New Town. Pacho no say Ashtown. Ashtown. O kan say na bring crofo ani so kakra. Ashtown. Ashtown. Na me din e de Frank Agyemang. Me maame ene me papa Mr. Safo ene Miss Rosina Safo omo na de me yede e ba tia Safo asase so 4th March 1983 na me na me bakan e se te 3 kom ni mu ne wo ene o ma me mo bre kakra ni na mo bre omo me ma me bre omo na ma be bre omo bre san se te 3 ye se na nye easy na komasi na oba tan asa wo na nye easy ni nyina e Kristo nhihye mu ni bia okay wona ni ni bote nti odi me peace abre timpato o ma me ma no eye nnuano miensa me na me panyin okay ana oba ene di mechi na bema eso so ye panyin na ye di asoa o se fans o ma me no papa ni wona ahwe omo maka no me pacho omusu ni hasim okay omuni Ghana ha eso omunyina na ese sade ai dia e vice versa na ese ona wo hwe wo mu okay ye de nyankopon ase me pacho usuku mashase no primary no ko na Ashtown wa me pacho ani na JHS ni nyina so Ashtown wa JHS de binya Ashtown me started school e wo teach American Dagati e wo Ashanti New Town okay bro no friend ko ne dia dom okay ana Erade adom nse no stages ukodu ba bia na ya promote ko different na e omo de na kindergarten ya je nkwange tintin ko ti me free honom na ye de me call kone dia adom okay eno so ye MA primary school ti kone de no menene na mu ano na very close to me papa fie ti awia so udi me boni bia me nkasa enye kola asem krampo udi me boni ame nkasa ubo me ame nkasa awia na ya ma break no obi apie no na safo amune minya mintimo ase bia no esanse eni papa fie be ma se samu nyina mo bags makobo no papa bobo no we be ma beje enye we be ma uhu mpo na mpese wo nse be ma na se se wo de beje sa eni ye punishment ye chi no ni papa hu se sa ne ma ne ko so na se e ha adwini obe fredma bo na man for school bags ni mo books ni gu no no se ya ma class captain post bia na ide na si de na da bia man for books ni mo ana onu atu anamon ebes mo rules madam say asumesi bag we ni we di ma bonsi gum na di enti ansa no mo be hu se sa nyoma o mo ye ma me ninje o na ma me sani na papa ni school ni be meeting na me di sansem ni ti na sa na che dia obe me free hono ana odi me call school bi ye friend universal preparatory school na o take a bomb so ti echi na di free hono mo ba airport runabout abo akrim pacho hono na obekọ SS o me ko wie e ko secondary school me ko do my secondary school okay tinai woni so ade hunu se obeye sofo me pacho me ka se na me ni so ade hunu na da bi na ye dai on se abrabonde bi ade be chi bia odi nyame ye woni pa brabo mu sanete na me ye obi a me ka ko maame nchen na me ni maame di nkomomo na yare bi be bo maame na wo hwe yare na bo no obekọ hospital obewo panie baako ne sata me je 500 Ghana for one sad ina ache that was 2012 2013 hono okay ko pani ba ko ye be je 500 Ghana 500 Ghana ya man is 5 cedis 50 pesos
Inti ye spending a lot and nsem bebre kwa skasem bebre kwa ne komune nso san say yes wo krade a nkwanti ninji no ekotwa wo inti ona metena ase na mebu nneoma bi hu nten ni wo na chi ni wo ni nyina mebu nneoma bi hu nten musi ase na de ma me re wo ye ma me tu na mo saa se me se me de mo bata Kristo ni se ye bie ma me nya afisha da no du ye no ko bie no do na ni nwanum kwa na pressure me se ye mi ma mo do me se enye fine ti twam bebre kwa na mko bie odopu ne ntoma ne nneoma na papa wa kwantum ti nneoma papa ndi bre ni nyina mi bie odobre ni nyina gu hono garment ayempam da lazy ayempam da ne ntade obo anu go me hwe san na mi se ni nipa krade ne apiri no wiase de obre pe nyina ni gu hono ana omo amra mpani mum na ebe fa ne kwa na am so no da bi se owachi watemu de ne ese me ye de me prepe atemu ni ho nsem yia no ene ma me se de metu anasa na mo no aba ko Kristo se honam no de be prepe nyina be proya de dinesi emprempem da nkwa o manipa entutu sa na mo no wa sorry na ofa bible ko gina krom e kan nyame asem na so do ho ko bata obi ko se madwene ba mitiri no me ne me sofo na me woni na ase na yeso na wo bi na ase na me kwa asori na me asori ko ni na me nye Kristo ni so se ye ya asori ko ni ya amania me hu ni ye ko ti na me kwa asori me na masori ni mu anti abra we ni to me na me nya ni da ho mo sense ade no yesi doctor yare etu a no mo de be hospital doctor be mo nu baby bia nipa be du fie na yare na side akenya no ho nti ye ma me hu se doctor yare a doctor nka treat an kese nka ko nipa na yire enya na ahoto ni su ni wono but ye frenya me nipa be fi no be bompa ya utim se ma me no confess ma hu se ne ho ayede adwon na am se ene tumi bi yede e chen tumi bi tumi e chen tumi se doctor aye ne de ewi but nyame nipa no be bompa ma na utim nipa na afedo no a bia no nka se me ho atom ene ade nti na me mprempe sa ahoto na onyano ekuta sa nipa na ode yere eba me ma me ncha no ho to no e ba cha what dem bacha matiase ene ma me se metu sa na mo no na okoshe sof na me sof bi na ase ti asoro na nkasa wo school ho no tata na asoro me ko no the gentle ministry na o ya ti school a ye ni nipa de ye hwa ase ti me ka se me kokra na me sof ni ese o ba panyi o responsibility so fie se wo ye adenti na won twen na won nya na nya da ho from no da bi sof me na minim de mehu na ene de epia me se me de mi ngosua Kristo mu nim de nya de emfamre fi ana sof ni me ya adwe se okay what can be a e wo de wo no atinti mema akwa na wa de wo de akọ ene ma me de kokọ ye de ko start see nti wo di sof ni nchen how many years me ne sof ni na nte bro 2 years okay ina wo de te wo ho mi nte me ho se onse nyame djuma no ya ka so bi ate no a wa fi sof ni na ase akoy pew de wo ba bi but obi adwuma no wafa wo sof bia ye me fa se oye nyame akoa aligon ka ya fresh of nyame akoa nipa bi nti ase no akoa bia ye ni wura asede ma no ana obeye Kristo ni obeye sofo Kristo mu a wasede ne se obepere akra ayre ama Kristo se de Matthew kai no se munko wiase afa na nyina munko pre enye de enka mfa sempa ni ko manipa bia no ti nyame asem de odi be 19 ti me free nipa na se me suma akọ tim ho ba bia me so me yede e pre dom e de ama Kristo anti se won so wo wasori a wo som nyankopon wo still asori na me wo mu kwa me sa so hye obi ase sanse nyame som na se Kristo suma brabo no enye da ko pe ene edi hu ewi ese wo ko adesua mo wo nyame asem ne yammo na wo nya ntetiye ene obe bi radio TV so be tie so fu ayi sin ayi sin min ka se wo mu nyina obi onu ma na ntetiye ne yede e wo fu eno so mo ne ma ne basa mi da so obi na sia ye bebe no so ye bebe asofofo no ma ayi se ba ansa na be kon yen hwe quotation bi wo bible nim e wo Lucas empaneti aduonu ennan chichemu aduasa enkono no Luke chapter 24 verse 639 yammo de bibia atofa se ye ka bibi ti se samai wo wiase sofo e patran samai wo wiase se samai wo wiase adentina Yesu ka se samai ni honam ni dompeseme
me okay menti ase no me hu ni se saman ni wiase nti na Yesu ka sa akyerɛ oh okay ansa na me ko Bible Bible so ka ye bekenkan se be ya ahyefo no be hu e ba cho ye bekenkan na ansa na me ko Bible ade bi biara e wodin e wate as fasa asisu e wo ho no okay die ni din na kyese eni ho no ni ho no eno ni ade ba ko ese nipa bi a wotie okay wo hwe wo de hye wutiri ansa na beti se yakase ko na kyese ko na yede eye bibi e wo no nti yakase saman wo ho saman ni on man ke mu ni din na se de wakase bekenkan Bible ni ahwe no me ko Bible verse no a wo de maye no okay Lucas empai tire ye 29 teaching eduasan kunu monhwe me nsa ne me nan se enye miara monfa mo nsa enka me nhwe efise saman ni honam ni dompe se de mu hu se me wo no se de mu se me wo yi 14 no na oka asa no ode ne nsa ne ne nan kyerɛ wo se de medi kan no o se ade bi a eni din bia na eni ho no Kristo eka asa asɛm yi kyerɛ mu o sa de mu so ne mu se owo honam nti onye saman anka oni honam ana kyese saman ne yede na yesen ko ye saman so mu de mu saka no mu free no mu sampare de dompe ene kas dompe no honam ni na kyese onye saman nti de oni dompe ni honam no onu mum na yede oye saman na kyese saman wo ho etimi de ani hu saman yetimi de ani hu no na on se ade be mu hu se we ye saman ene se wani be hunu but on sentimi nyeden enso ni mu ehun se o dompe ana se wo honam ene esofo obete ebi asiminim se ebi a wate bi a ode ohwe me nso ate bi pen se esi obi akwa bi chan wakọwo ode ne ma ba wamane o maame mu wo me fan se ha sei na ode ne o mane nyina nso beba na nso onipa kro no bete se asomasi a o mane ye no wa free mu pe obekọ bia ya a ohia no na oni ho biem enti sa no ye den no kwasem ade ba kwa mi metimi aka fa mi nyim de ho ne se saman ewo ho na se saman ewo ho no ma oni honam oni dompi enso ontimi enwo enti sa no eye honhom a nyame ade bom oboka ehu bi okay on se ye wo bayi wo ho no anopa obede wo nsa asomesi na obentin ye bayi age se wo hu se nipa no anadwo de so na asa anopa no wa free sa nipa ntoma dan we se mu eden e de sa honhom ne eden ekọ honhom ye de ani hu batuntimi fon sanso honhom se o je wo kan se wo se watin se mebere kwa bo no ma ukọ gogo ukọ ada net na wo hwehwa unya video se etwe se sa tumi ni ahomani ni bi eden operate wo hono nti saman die meka se ho but enya ade a ye de nsa so but ye de ani wa eden ehu na saman ntimi nwo no kwasem de saman ntimi but ho ade a yemfa ye ni hu kra de nke be de kra na nka mpese wawo eno ne asem no on se yemfa ye ni hu na wodi ehu no wodi wani hu na so mu na abeso se meti ase mi hu so na otimi nche se me pese me da oti se nyeni pa na timi nche a me nsa na ese me de yere me di so mu ehu se me de misa so mu na mu se dompe ne hunam na maso a na je se wo ho but me hu se bibi gino no se me mfa nipa sunsum nya mfato ho se sunsum da won ma hu se nipa sunsum na da won no but aje se wo ben no akọ awode nsa wa akọ hwe se sunsum na da da hu na se wo fo mi so mi hu se kasa ehim mi hu se e wo hunam no mo se de sunsum enye nipa okay da si bebe ne tese ahwefo wona wona adwene ye won tanta obi ane se de obesimi a kire mi gidi se de nyame di fo anase nyame bofo anase nyame akwa wa kire mu yi de ye nyina yate ho ase ya quote from the Bible na afensu ya man kire mu nso so se be ye obi abete ne ho ase ne nkoye se we kan de so for every bra obe sha ase ye unyame dwuma no wa hia wantwi wakom na se wo de ofa ne totroto sa wan hia o ha obia how de beka so be ye nyame adwuma won hia ho no na minnim se de nyame si free na se nyame adwuma no ba bi o start free eye den a ye be so wahwe se de even start school boko na etimi ga se wa twa bosome ba ku mienu mi se so hwe hu se de wusua no
ekwa na ase anko no sa na nyamedwuma no nso tie no kra pepepe ese ya nso wan hwe nye nyamedwuma na wo ye debi se ye training e de wakwa akopie o baabi ye hye wodin am wakwa ye adwuma o baabi se din hye ne se wantimi ankwalifa de enti na ese se ye de se de Kristo kan no se de wan hu ne fie so hwe no ensese otimi ehwe nyame asafo so na so obi nya sofo kra na se wo sum Kristo a e wo se ye so ne hwe oh yes oye unye sofo usum Kristo ase Kristo mu enso hwe wo no manual ni manual no e de wusua e de qualify into aso de be meka sorry dem ye nye kwa sorry dem nche so ye Kristo ni upia bonti ho na wo be da Kristo su na ye kirekire wo sorry dem na ye e wo abontin obi tia wo obi ka wo asori dem wuti obi na so wo so onye hwe but manim pia bontin se su ni bi odbeda na di wo abontin a e ba chote dem mi twa ho na ye be me yehu se ampa abedi wo Kristo ni mapa so for oya counseling e pa cho da bi adai counseling na menye no mi hia wo ne na mi hu se sinto bi wo ho a ana counseling ne so ye wo adwen bi ana se akwasi bo se ye perception bi a nipa bebiri na dia to ni se counseling me kwako de mi problem ko maso ba na mama no yi nipa bebiri na empa futu ho se de nyame asem kan no se nyansem fiti ase ni nyame suru enti se nyame suru wo mu a eno ne cancel na nkasa e cancel wa brabo no ana me kasa manual ni se wo so be ko heaven a ye wo enkwa je ani ye wo da nkwa enkwa ne eminu mie ne yeti ase mframa na nyankopon ahome agu emu ne yeti ase eno ne enkwa na enkwa je bebem a age se ye fa trosem no yesua nyame asem de bo abrabo teneni a eno ne enkwa je na nsa na yebewu atias forces isu a ye ko heaven akonya da nkwa eni ewie wo no e pa cho what the making us enti mpempi no ye ko asori dem a ye kosua nyame asem eno won ne theory side no na waba abonti no na practicals na say den eye adwuma enti se uko ya throw from A to Z na ni nyina ba utirim na akwa abonti na A to Z wantimi apply na abonti na mfaso be ne ba de kire wo dem faso bia ni so that's it okay enti cancel no eye but you say cancel bia ni wonu ma say the boni be satra na adwin okay akwa sorry them from Genesis to Revelation they be asofo asem a wo ka they be asofo asem a wo ka huni se nti nsem na asofo ni ka ni nyina na wo de ye adwuma se ba so de ye adwuma na sinto bi ba na ne wanka sa oni padua na se wo de hu si no bisa won question se die nti ana ama sinto da so ye den o ma bra bom ba de asofo kan no o se e bia ma asem nye o so be ma asem e bia nsanom nye o so be no nsa wa kan no ma be bia cho se enye na se o so be ya die nti na so akosofo no se sofo me ba cancel ese unya prima akoma de hu hia se wo ma so be ko but e bia sa kwan na sofo kire wo no wudnam so na mom still ne ma nko ya no akasofo e bia ba ku menu a kire me da so di so still me hu me nwa no na se hu bi ne eye nsoritiafo na wan den wa boa won paibom ana se wa ma wan kasa so do yefunu eden ato no wa boa won paibom e ba to o ti dem ati ase medafo a wo hwe me gidi se wo so wate ase nyame asem no e na ye chechum se be ya ansem bi wo honom a akoye kwadan na akoye akinye e da me no mienu so a sa me nyame akọ a chechemu a kire ye sofo wo social media handles e pa to edi a me de wo no e Frank Agyemang e wo Facebook but other ones ne die me create bi e wo Instagram but my side I block it for one or two reasons okay I say asofo for no pe Facebook ne dodo adentia oh on say enipa hu nipa ni mu a eno ne ye sense me mama ni kan kasa asem we say Facebook say o send me request na me ni kan anhwe wani anhwe profile me ntimi accept him okay wo ye comfort ye mala me be say me hu wanim say ampa assume say o send me request nanim ni din ni wo ye mala nkra me accept sense mu nyina mu hia Kristo obi ahia nkwaje but obi wo no ma onfa nanim ma uni ni paban wo ye oba be accept wo obe send no request wo accept na fe de wo use within na so wo use wo image no e de say within okay if cho ultimate ase ansa ne beba no abubo social media handles ne so no se Facebook no kwa waka na se be ya do betu dwa se be ya nke se obi hia wa obeye no se wo hu se unua sofo bi atofoma se na ya usimi feel ya na e ya rewusem sanse bible no me ti ase se
adwuma ne yɛden ɛso na emum apaafo na ɛwɔ adwuma no yɛden esua nti sɛ yɛsua na yɛyɛ adwuma no baako sɛ firi ma unsa ɔno ne bere ne sɛ bɛka wo ho nti asɛm baako a meka ma obi sire mra ne ɛkɔ bible school meka kyerɛ baako fo sɛ ni am yɛwɔ time a yɛde kɔ bɔ mpaeɛ ahomakye ɔno nkwa metima sɔre no akɔyere no abɔ mpaeɛ bi a bɛ wɔ na what time ɛna betima wia yɛn sɛ anadwo ne bɛbɔ mpaeɛ adu stage bi a bɛ start bi a bɛ 11 o'clock ya boy to bi a bɛ 1 o'clock ni akoda ɛsɛ sɔre 4 o'clock woyɛ nipa ne so honam ne tebre nti sɛ time no ebi ti wa baako fo sɔre san ko benya no akɔ no na ɔno nko adika no akɔ ti oba nam ka gyen sɛ nyamedwuma nya saa ne yenu sɛ football team teamwork ana yɛde nyamedwuma nti sɛ wonua ne me na yɛ sɛ wonya ne me nyina ko bɔ mpae na nko akɔ bɔ na nyame dom ɔma wohunu wote a wayalefo ne bɛdɔɔso sanse me na sɛ meyɛ bi bua wo no minim wona wonim ti menya obi a ɔyale a ɛde ne bɛbrɛ wo hɔ no me ba kyɛ so nti sɛ ɛkɔba sɛ obi nyame nipa bi hwia so na sɛ nyame nipa bi mba asema ɛhame ne sɛ adwuma no mu emu apafo ni so nti sɛ bi sɛ efiri mu a ɛha ti a mpa wa wo ma ne sɛ on san so mmerɛ ma na wonka ho no kwasɛm o ka sɛ wonka ho ma ne o pre apɛ na adwuma na yɛ den aka ho okay ana ebi kwa sɛ nipa na ɔwɔ saa de wahwe ase ne nase no onnya wo access to wo nipa no ho ana obenya adwensa kyerɛ foforo sɛ o ma nyame ɛsere nyame na nyame hu mmɔbɔ na ɔsahwe ase nipa na obetime nyankwa ɛwɔ nyame anim sin sɛ obegyae na sɛ sɔfo na hwe ase na wo si na wodi ne ho fɛw na saa nipa na nyame ehia no wankɔ a so bedi ho fu ti de bia da me sɛ nyame asɔfofo ahwe yi o de but yesiri nyame mpa ebo sɛ obema nimde ne nyansa na ye mo ne ehu di firi akiri ba sɛ be a ye de ehu be de ebe hinta asɔfo mpatcho betime atu afutuo especially youth na omo pese omo ban ni titru ni won na wode won dwuma na fa nyame dwuma no omo afefa omo ban obi o hwe obi aso bi won so akọ bible school afutuo be na de be masafo no afutuo amede ma me nwa no masɔfofo nkanka ne omo omo firi nyame dwuma ase ne sɛ wona fa dwuma pa na emo ma dwuma ni mu no enya ahogu no so ana sɛ wo hwe obi asua na yɛse hwɛ ne sua akransi ni wura ɛno nti no o master baby a de wo ne na ase de wo fa ne so aba be nyame dwuma no baby a wo fa ye no hwɛ sɛ ne osi tutu na nam na wo kyena no wan kwan kɔhwe ase bebre ne won a wo fa adwuma we se ne nso ne wona ide afiri nyame na ase ana wo be sofo a afutuo kese ba ko be hia ne sɛ wo hwɛ wanam ntuwe na wo hwɛ wa yonko fa so yie okay sanse twɛn kwa fa bia na ye fa debi sanse twɛn kwa me ati ase sɛ na sa kanfo nwoma no me ati ase sɛ kyerɛ me yonko na me de mincho ni suban ye wadamfo bi ono ma wo fa na oyi firi nyankopɔn enwuna ase okay ene wa so fo bi ono ma menu mienu enim wono join some occultism group nti sɛ wo ba be nyam dwuma no nipa na wo hwɛ no no bɔne ho mpa ye kora mpo ansa na wa de kodu ti akɔhye ne na ase ana eno kwansa na nkyɛn wobɛyɛ kristoni a asafo awo mu no bompa yeye se asafo no bompa ye fa asafo no senya sanse twon me tia se asafo no bebre ye nsamanfo asafo ebede wo se de mitimi nsamanfo asafo ebede no wo se de okoi okon nsamanfo asafo so nyina se ye de ye kɔ asɔre ye kɔ sɔre nyankopɔn ti efutu akramga se ye nhwe ya na muntoni na mfofa yi se be ya ye bere enya kwa sanse obregu on eya obregu eya asofo ye beda ase bebre wo obi bia be chia no na wo de o Facebook na to dwabio na afi nso asɔre no baby ewo na afi wo de aso in case obi ba na wo number nso e ba chomedi ane Frank Agyemang na mefa sa akonye so akyɛ nyame manyina enkanka wona wo Yesu tie manyankopɔn sanse Kristo Yesu kan wose me nwua ene wona otie onyankopɔn asɛm wo abusua de na mabusua ene wona wotie nyankopɔn asɛm ti obi biara wote ani ɔhwɛ saa video we sei no nyankopɔn enchi anyade enkɔma ana asafo so amewo mu ye frɛ Blessed Rock Chapel nhyira botan na asafo ne ti esanse meka ne sɛ ye nam afoforo ne amanso na ye de eka nyame asɛm ne ye main branch ne wo edudwama edudwama ya afo no ti ho na wo da acho ani ho no na me wo
Nyamisha. So for Nyamisha say a twin suffer by ye. Medasi, so I could also demand. Medasi be. Medasi be sell brain or dodge. Now they shed the word as some no, and nay your who as some potichu and nay ye bobo who not soften so church you much enough in seeing your hunter. Yet I see a doll, Muja BTV yet doll, the word program, yes, your dog papa pay. Meeting Edina Najwa, and Yammy Adam Nadum Dumia, your best share.